do. I come to forever be Minister Jojo Ahin, Joshua Bono, and the Cedar. I come to Funina. I do forever friend 055 700 0367 and 055 730 9080. Ukra kwa GNT, Mentina Fee, Brebi. You are here, moving in our midst. Cedar Worship Center, can you be a what the Nanum Bible Bro? November, ya 28th November, Efiada, and 29th November, Miminda, and Opano Krum no Ashasi. God of Possibility Prayer Festival. I'm a God of Possibility Prayer Festival. I'm Paye Beja, Assembly that's what theme, or say escape for thy life. Can you, Johnny, Joe Krama, more boniform Pochacha Chiramo, Namu, Huamane or Humu, Namu Krani Munipedia Boto, Mumra, Namubenyan Quadia, Amamokra, November Paibo Kessi, a Kosu Cedar Worship Center, a Florida Kessianim, Atumakophobia, a Bamonsina Hospital Nepe, Beshia Wanyakupo Difua, or Dinner Yajuma Fritete, Nuguso Dinner Yajuma, Bishop, Albert Sakikopon, now when Yamito mean in a domoso, Amma one you will crown not do. I come to forever be Minister Jojo Ahin, Joshua Bono, and the Cedar. I come to Funina. I do forever friend 055 700 0367 and 055 730 9080. Ukra kwa GNT, Mentina Fee. Hallelujah. Amen. Order for coming home, your mom pie, and your fudge, and so to phone and answer. Christo omadi aseda ene enmunyam ema wudin ene enwumre. Amen. Efri anopa ebesi sesei Awurade wadom wakora yen wahwe yen so enti yakasa yeda wase. Ye bom paye epagya dwumadi nyina e de hye waso mre nase. Srawo se Awurade ma wutumi ni wahode eni dwumadi yanim. Na wutumi ni wahode eni dwumadi yachi. Srawo se ma atiefo ene ahwefo ene de onye nhira e wo dwumadi yi so. Yada was said to any Sama and Adominity. Amen. Amen. Anyway, yes, sure. May I ever make a see? You pay that in India to 2 minutes and say, on your neck from the Joada Bessie and Fiada, and Radia Yamaya, Wahaya, Papaya Woman, Maya Woman, said that Shabbat about you. Name more check in the professor. The woman said, I am told. Ye may have only a fast that gets yes. About what you know, my young one, you want no fast in a man. Not shedding your company with them. This answer your name. Do you any minute every day? Maybe anyone ever is said, no one who I play on the other or you coming, or any opportunity. On the other day, Jesus. If I do, you come. I am not. Only a lady.
Father, we worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord of hosts, King of kings, Lord of lords, mighty man in battle. Father, we adore you. We praise your name. We bless you, Atayam. Getting in a way, yes, sir. And you play in a way, we wouldn't try to say, hey, yes, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sorry, Yami Apega Radio. Baby, be our share free no. Ebra Edu say, Eradi Yankopon, na Kwa Wasuma na Wiebre, my dear Radio Assembly. Na Yen never come when Yamesu Asama, no Quasamene say, Eba Cope. Say, when Yami Aqua, Quanya Wafa so a dedicating and what the Amerade. Your cash will be a selfless, Napa pay account will be. Esan say, what the Wunina about for dear, my God, I'm a Jumano. Say, nay, you can't Juma, what quite yet our sorry now. Said you were 2 on fear 2 on money, I say, dear, a boom, Conria, a shem, comma year, Juma. Now, what's our traffic, dear Sua? And no crama encouragement, say, Papa, na, Yanene Namno, where you and Uncle Poaqua. Yes, essence will be, you know, Radijina Bia, on Timinia, dear, oh, ye, or the 4 Papa, what them I said, one so no over 10 and number. Yes. Now, a dominant was Sra, a shannon man, who will be a son so. Every day, you call your bishop, Albert, Sakikwa Point, Chania Manakwaba, Albert Cedar Awaso, a got here for you, Moakwaba. Also for Major Buru, Amishra, na Cedar, our team, Mompomo at the same. Maybe the American chairman saying, I mean, own Shrama. Amen. A Jumano enough from say free a dad Juada, a BC, if you are done. Na ya koye Juma, a solid fear, your point, ya Sanya Baha. My God. Sana small for no yo, yes. Sana Tito for no yo, ya, or sorrow, a dubois one. Na a radena 1 year pam.
na eno bi na ye kan wo twere sem na ye di to ahwefo ne tiefo efo ya me kan kyerɛ mu nyina ne sɛ mo ntintim amen na mo mo hihim bon kɔso wo som adwuma ya mo na ye nim sɛ ye brɛ no arenya kwada na me kɔ MCR ho eye azuka bema ene ni team so wo MCR omo so boy adwuma o hwɛ time a omo de ye adwuma hu time omo de da azuka bema awia obete ne nka enwumere obete ne nka one na pamfo nyame onhyira won papa amen na me konkran na David mu nyina wo ho nyame onhyira mo systematic ene minim sɛ woda so wo eye techime na sɛ wo betwa buko eye enkran ho a nyame nhyira mo nyina ewo dwuma so amobɔ ede boa sɛ nyame asɛm patre dwuma no ebekoso na mamefa akonya so na menchia Cedar awa ahwefo ne Cedar awa etiefo osofo mpanyimfo no kwasem mpanyimfo ahodo a sɛ bi omode awurade chi akyɛ ebi akɔ anim wɔ mu fie mu anso Cedar awa ba ye osofo mu ne yebom ɛyɛ asɔre wie ansa na ɔmo ada nyame nhyira mo ma menom ne papa nom nyame nya mo kɛse dia mo ye enya pam ɛwɔ ma won to aso mo nananom nyinaa so ɛwom sɛ ye bere mo bɔnefo na ma ne home ne so ɛde tia mɛburu ne abusua hodo aso twere sem no ka no ɛwɔ yɛkɔ edisem ɔse onim ne ma na onim kwan a ɔbɛgye wɔn fi sɔhwɛ dɔn bia besi nyame onyemo amen nhyira mo pi na mo sɛ mo brɛ ɛyɛ mo data hodo na mo de gyina so wɔ Facebook YouTube ho obu okra na yedum lighter na wo bie ne wireless Sompa FM nhyira mo amen na onya mo kɛse ebi ene so da edi kan ya wo hwɛ Sompa TV ɛyɛ Cedar hour ɛna one yɛ somoye efri da dwoada ekosi ne fiada ɛna ɛde dwumadie yi brɛw ɛyɛ no nkron kosi no ndu na ya kyekyɛ dwumadie no mo ɛda yɛ dwoada no yɛ de si wo yɛ odi mampaye okay etie nyame asɛm wi a yɛ odi mampaye ma yɛ busua Sompa fe de kɛse mu adwumayɛfoɔ na wo so a wo hwɛ ya wo tie no man Ghana na yɛ de da fiada na si hɔ sɛ Cedar awaso no adanse ahodo a Nyankopɔn ayama ne mma no yɛbɛfa saa konya so na yɛ di ahyɛ Awurade din kronkron ne monyam enti ɛnɛ wo a adanse no yɛ krado sɛ ɛnkyɛ yɛbɛbie 34 na tum na wo so wafrɛ na ɔde ahyɛ Awurade ne monyam na samre de yɛbɛkɔ Facebook no so na Facebook no so ayɛ hye ti na yama omo Facebook no so akwaba enti sabre de osofo Thomas Abanase ene onia osofo set mensa asofo abronefo mienu a motu hoi bomfa your friends enchia nkoma mo amowo space no so eja nyame hira bishop me call Facebook ono ma Linda Owusu osi US ho na wo hwe free boss lady ono so hweye Georgina Ayambiri ono so hweye enhiraba da we gina so den Ruth Asamoah enso gina so Evans Kakari ejina so Ochere Gladys enso ejina so ena Anthony Opoku ejina so Dina Asare enso wa ha Grace Sam ewa ha Sheila Adepanso wa ha Agnes Nyame ewa ha Ajiman Elvis Vivian Jesse ena Frederick Boache Efiesie Duwa Ernestina Ibrahim Emefa Rovo enso ewa ha upon David Jennifer Sewa Ohini Sika Jonathan Eugene Kwabra Amwa Sam enso wa ha Kwakulaki wa ha Aisha Dauda enso ewa ha Sanso na Marilyn Ayeyi enso wa ha upon David jina so den ena Nana Jesuwa enso ewa ha ena Sumani Root enso ejina so ena dodo na aka no yɛbɛkɔ sɔfo set ho yo sɛ me bowra YouTube ho no mo so a Bishop Inshiraba ɛwɔ YouTube ho Mercy Ade Milliam Menu ɛwɔ ho Patrick Osei Akoto Zinabu Amadu Williams ɛwɔ ho nom ɛna yɛwɔ Asare Mary enso ɛwɔ YouTube ho nom a wɔne yɛn ɛsom ɛwɔ YouTube ho nom saa na yɛwɔ Abna Ejei enso ɛwɔ YouTube ho nom a wɔne yɛn ɛsom
ɛna yɛwɔ Joanna Des enso ɛwɔ hɔ a wɔne yɛn ɛsom ɛwɔ YouTube hɔ nom dendenden yɛba Facebook hɔ nom nso a yɛwɔ Dina Asare ɛwɔ Facebook hɔ nom ɛna yɛwɔ Boss Lady enso ɛne yɛn ɛsom ɛne nipa pii a wɔne yɛn ɛsom ɛwɔ YouTube hɔ nyame nhyira wo nyinaa Clementewu agina so pa Juliet Mensa Jennifer Sewa enso agina so ɛna de Amini Rogi enso agina so Sabre dia Monye de mon like Sompa page no. Mon like Sompa page no. Na mon share link no. Group bia o da so wo phone no so bia fatum. Na omoso so enche nyame asem no bi. Na fa o comment so ye dan emra. Na obeye nshira. Yesu o kono the Great Commission no, according to Matthew chapter 28 no. Osi ye nyina na yenko wiasa fa na nyina akoka asem papa na nyina. Na okay ose die otimidi okra baako be osoro no ose abofo pempem energy amodi die ban na oka Daniel 12 no verse 3 na ose na badwemma no be hyen die otimidi okra baako ko osoro ahenni no obe hyen so osoro nsoroma na die otimitwe akra pi ko osoro ahenni no obe hyen se down pem ensoroma enti se obomoden et the link itum no obi tie nyame asɛm yi a eba yi bi no osakira eye wo a wo send link no wona wagye saa okra no ede ayeden ede ama eye nipa oyeden osakira no na mem ko no tew na yenko eye ye bosome ye mpaibo kese na ye no obu wo ha o hwe ye mfrekire ne bencheye osofo so pese oba program no bi oba program no bi and so kwan no wa yes na sofo distance is not a barrier yes, sanya kwesi buro ne be kan no na akanka sa so no kotokohin otufo say tutu so say opesese edide kwanya dan enwa enti babi owo bia obetimi afiri ekire ayedan aba program no ebi na obeye nhyira nipa ana ahyase beba mo fa dance mrabi ameka say nyo bia na betimi ayedan aba program no bi wo ho so a de yakoso no yesa o hedan utu anamo etoda nyoma mu edin ane yeko hospital to hwe nyoma yakoso na etoda utu anamo so a ebeboa na de o mu ane say program ne 28th ne 29 eye na mienu eye efiada ene ne memeneda eye bosome ya na de ntia ye de memeneda ka ho ne se obu wo osofo ya ban adwuma ne babi soso hun iye ne ba na wa wo na to Kristo som no bronsan peso se no bo ne babi de ekoso na jone nuema no eno memeneda onko school obetime de na iden aba na Cedar worship center ode ne be pie ho a Cedar our team ni nyina ye de yensa gu ne so ya sere osoro amana na osoro ebekasa obo on so so obakra na baby bi obeda ye wo bia wa so le fie opeso obeda ho a obi okọ baby bi a baby obeda na baby bi obesiesie no ho bi obedware insuo nyina ya available insuo wasase ne so awonto insuo baby bi obeda washroom nyina ya kama obetimi ayadan anya baby intino o hwe TV n'anim a obehu se eya yeyi baby bi oba obenya se opese oda so le fie ho a baby bi obenya kama a obetimi ada ho light bibi a obecharge phone ope washroom so a we no ma no ho na o hwe sa kama fine nyina bobo ho WC everything insuo nyina furu kama obenya baby ayadan asiesi ho kama ye wo ma ho ene ye wo mema so ho baby bia ye kama pa obesiesi ho kama enti o pese da so do fie ho a obenya baby ada kama de to so mie no so bo wo so pese ye hotel reservation bi mana ye wo nearby hotels na guest house a o frɛ ye numbers na e wo TV ne so se me baby na me pese mo ye reservation maya ye betimi kra a video eye guest house no hotel na dia sendo na wa hwese wo ani gye ho a na ya ye bookings fefe amo Sompa FM bibia etimi akoyenim eye 2 days na enu dwumadie na ano ohye obo ode ekeka akoso no je se
eduru baabi na Yesu akɔbe pɔso mpa ɛbɔ kakra nyina ne sɛ ɔda ne ho ɔkɔ ne wura n'anim na wasan akɔgye ahoɔden foforo. Hallelujah. Amen. Na adenti na ɛda fiada yeyi si hɔ ɛwɔ Sompa TV so sɛ Cedar hour yɛbɛdi adanse ɔsɔfo. Nyankopɔn sɛ otumi ade nyinaa yɛ. Anso ade baako a ontimi nyɛ sɛ ontimi yi no ho ayɛ. Na wɔhwɛ efiri afimfiti ase nipa awuo ɔhawa to nipa. Ne kwan a Nyame afa so agye wa. Ɔsɔfo ene fiada yi ene eye market day kese ema mochirimanfo. Enti ma me fa sa kwanya eso me chia mochirimanfo nyina a mo hwe me. Ɔsɔfo nipa wieye time edu fiada no bo wura mochiri no hwe se ye yi nipa begu azuka emu mrantie emu mabawa obu okro da ho beka so onwuye ebi dansuom awire ho sem na yede water hose ebu nsuo gu omoso obu wa ye blogger ye bu nsuo egu so te se de sebi bunch bottle bi na ye kokoro ho se ne be ya blog no be ye free no na otimo se nti nipa susu kire ho na onipedu atu nyina notie mu na Nyame yi wo free ye se obesan akonotie ena ma me fa sa akwanya so na obi bia ne de hye bi ewuo bia na ne sebofo bi atu no me ma wo hyeden Onyame na de ema Onyame na osan gie nti o se papa mo bone mo o se yemfa Cedar nye den ema otumfo Nyankopɔn si anan mo no onsi abusua na anan mo fefefe na de enti a ye ba fidie so ye no di adanse ne se Nyankopɔn na nkasa kasa na yeye ewo menu anum yenko Psalm 66 verse 16 yenti Nyame asem ewie pe na ebe makwa ma dance no akoso na yasa akọ Luke chapter 17 verse 11 to 19 no yentie sania tresem no esese ewo anwom nwoma no se mo amusuro Onyankopɔn nyina momra metie na meka de waye amame amen wase momra me den momra metie enti obi a wo hweye wo fi a wo suro Nyankopɔn bia de Awurade ayama onam Cedar awaso no eya ye ka de hye otumfo Nyankopɔn die ni monyam ya hwe de Yesu bisa okwatani no Lucas and papa etia ye duba akon edunso chichemu ye duba akon no ekosi donkro na eba sa okọ Jerusalem na ofa Samaria ene Galilea na okọ kura bi ase no emerima dubi a wo ya kwatafo hia no a wogegina chirichiri na o ma wonne so se owura Yesu hu ye mobo na ohunu won wo se won se monko emfa mo honko kire mo asofo na eba se okọ no won ho free na wo mu baako ehunu se ne ho asan no osane na chidi ne kase be yi Onyankopɔn aye na odanim butu fam ewo ne na ase da no ase ono de no ye Samaria ni na Yesu bua se enye du no na won ho free ye na baako no de wo hemfa wa hu wo mu biara a wosande ya no onyam ebre Onyankopɔn se onanani ye nko na wose no se sore ko ogidie agyew. Hallelujah. Na kire se otumfo Onyankopɔn ehia nipa ma ye na danse enti kan Onyankopɔn hia ya danse ko misa se na nkono na aka no omo wo hemfa enti edise nwoma ne ti du mienu yimu du back no wose ye nam ogwama ne moja ne nipa ma danse odi yeso ne edi otwiase na so nkonim sabre yi de obetimi ade wonsuo ye Cedar hour enene de di kan a wutie a Nyame ye adwuma wo Cedar hour na so wo documents bia fagu TV nanim saa nsoso fa nsuo si TV na so ye wi a meboso mpa ye mra danse na okoso se ya ye ka Nyankopɔn asem sia na Nyame tumi eye den ebo awure mu enti sabre de ye bekɔ eye adanse so na wahuna mesra se ye the line no to so a eye studio lines no nko na ye frɛ ye na meso de ofra ontimi ma fide kase so mfa wa dance enti MCR obetwero eye Cedar our testimony no ego testimony time e dey go TV nanim no de eye your friend say mo Nyankopɔn hira enti enche ti sabre de yensan kɔ na yenko ti omo amode kan obo okro de voice a message aba afi yenko na yenhwe de Awurade Nyankopɔn eye
Ɔsɛ escape for thy life. Dwane o dwane. Dwane gye wo kra nkwa. Mede adanse kakra hyɛ Awurade atwa mede akɔ hospital 3 times na biara na menom aduro no deɛ amente aduro no saeɛ a na yɛwo asase bɔ mpaeɛ nsuo no na ɛhyira so ma yɛn mebɔ mpaeɛ na mede nsuo no hokoro me tirim ka bɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ yɛwɔ na afrɛ papa yi ampa deɛ a ɛna ɛyaw biara a wɔde abɛsrɛ me so papa Nyame ne Nyame tumi de adeɛ nyinaa yɛ nti ɛna ɛyaw menti biam a ka sɛ asedanka Awurade asedanka papa ne wo tim no nyinaa Shall Yanko Asi. I'm a Juma Bassa, Jeffrey Da. Starting a bomb pie and I'm a team. I'm a friend, I'm a bomb pie, Mamma Debian. I'm a Mamma Ceciadi. The Toma dear, a talk. Me shall be come. Cook me shall. I'm a free tipper. Acho me pese me di adanse kakra na share adidi anu. Aba na nse mu bi, me ma me be yare pa. Da ni nyina mu no, na me ntimi nsum na me na me ntimi kura mo mpaye. But me de me ho bo Cedar an. Bibia ye kama me ka share adidi anu am se bibia ye kama. Abe na me ma me be yare ni minim. Na ohome ani nsisu eba akoma eti. Na we na wo hira enkyene ene oil so maaye. Nti da bi mene ne wo hwa anam se da bibi ye me se me mefa wo oil na me mie sam 35 ame menkan wo oil no so na me mompai na me fa ma me no ti papa me ye sa na me de ma no e de bi sra no de bi gu ni tiri mu nyina papa me ka sha Awurade de an munyam se emma biem humi no akoma no minimu no papa emma biem bepem ne a me ne wo kase na me nim se Nyame na wa hye ne ma papa ase no bo de be kwa ewie papa me da mu nyina amase da papa ye da wo so ase bebre se wa ma wo kwan na Nyame e fa wo so de gye afofu de gye yen Ame hira wo bebre ame nka ho o ma wo kwatente amen bye bye Adansi didi kakra na mpese meka bio. O de nso yi a o ma edisi TV so. Nnya baba ko ono kuma se nso babe ame no kwa no wo kra kwanwa amo nya didi ema medinso ni ema nso ntimi kodoro ntia. Masa anche ena ne bo modo oxygen si ni so. Mo si ni so kokon sa wa ire fini nso no. Ena ofrem na me kanten se wodi so na ko ena se dabi na me se ndo frem no kun no mfam to no ko nya ga mfam rem na no kun din so no ko wodi so no tara akwala no o so mo ba fe ke wasan ya me se wansan ya biom me di o Nyankopon mu o wasiba nso yesu se akwala no ade ba chen mba yi no anu nwa ba nse ampa me show na me se o mo di Nyankopon di me di si Nyankopon me se dan ya ade ba chen mba yi no ampa no ho ade chen ya mama yi to ma den si de mo mbo mo bia ante ni ade asiga ya frem mala hansa. Oh, hallelujah. Mede Nyankopɔn ase sɛ mafama yaresa. Me nyina keke ni me so. Febe 1 year ago ahokeka ba me so. Manom rising sa acha 3 days bia menom rising. Enso ene me ka hye Nyankopɔn de animuonyam. Sɛ sida wɔ Nyame. Me nya agiti wɔ ne mu pompa ye de bia pompam sɛ Awurade. Ahokeka bia betua me so bia Awurade ma ne nkɔ. Menum nsuo ni bia na mabɔ mpaeɛ agusum sɛ Awurade ankeka honhom bia ma ne twofiri mu so ɛnɛ ka hye Nyankopɔn de animuonyam sɛ ahokeka bia ni me so biem sɛ magya yɛ aduro no nom ɛso first manom aduro no a mentiment na so ɛnɛ matima da bɛɛ 1 month ni more than 1 month ni a menom rising na mesi medi adanse ahye Nyankopɔn de animuonyam meda mo nyinaa ase Nyame nhyira mo bye bye
Say, my sister baako na ọmụ kọ baabi na akọmfo kọhyia ọmụ ẹbọ ọmụ tuo ne tirim ẹna n'akoma ho papa na mentie mu da nso me joine mu ẹne mu bọ mpaeɛ mede ne picture ɛto radio na metie nim ɛne mu bọ mpaeɛ na Nyankopɔn ayɛ ade kɛseɛ paa ma me a afrɛ me sɛ Nyame adom ne ho yɛ na Nyame adom a kwasi ada wei ɛbɛ ɔkɔ akɔda Nyame ase papa akɔmfo paa bɔ otuo wo tirim ɛne wakoma ho nkenye easy saa nso meda Nyame ase ɛne Cedarfoɔ nyinaa ase ne mo mpaebɔ a me ne mo papa mehyia mo me ne mo bɔ mpaeɛ nkyɛe nso da Nyame ayɛ ama me no papa manka ɛmmoa nti meda Nyame ase papaapa na meyɛ adom a kwasi ada wei na kwasi ada wei na wɔtwe okodi adanseɛ wɔ asɔre dɛm nti meda mo ase paa Nyame nhyira mo papa no mpanyifo nyinaa Nyankopɔn nhyira mo na mo nam mo so ayɛ nwade ama me ne mabusua paa me ba wie GHS na school ano so wɔpɛ no ya amfa no nti na ni abre abusua no nyinaa ni abre na ɔpapa danfo bi so ɔbɛ nti yanka yakoma nto yɛ papa school fo nyinaa kɔ bɛyɛ fie me ba atena fie kɔ 3 weeks bɛ nyinaa kɔ fie kyɛ sɛ me ba yi wayɛ din me ya me sɛ wakoma to yɛ Nyame bɛyɛ na yebo obi amane a o metimi ayama mo muntua 150 wesi muntua 120 obi se muntua sei papa se da bi da me muntua ska ma me ba nko school minim se Nyame bɛyɛ ti yɛn kɔso ane mo mpae ti me frɛ papa bɔ na mane na o se ne memba ne ntwe school na opɛ no na on fa nhye ne results no no fa to TV nanim nti da TV nanim saa ya bɔ mpae saa ɛyɛ last week Monday ye twa mu ne na otwi e wɔ ha nwumra na bra na odi ani on phrase yɛnyere yɛ ho mpae paa na baabi aduru ne dia heading ade action obesa akohyia panyin nti so kɔde na anye yedi a na je se ɛpɛ baabi de akora na fa de nhyira nka Nyame sɛ Monday no odi man mpae na ya na yɛ bɔ no yɛ adwuma papa yɛ bɔ na me de yɛ fam pɛ Awurade ho me bɛyi mɔbɔ Tuesday yɛ wɔ ha na phrase Nyame adɔ me ba ne saka school nti yɛ fa ne mmra na asɛm abra ne kan ne sɛ ade we die yɛ Nyame na yɛyɛ fisɛ na ho ɔden apem sɛ wɔyɛ bia na asi Awurade nam mo so ama ne me ba no so anya school na wɔso bɛyɛ science papa me srɛ mpaebɔ sɛ me ba no kan ne mpaebɔ ma me pa da mas me nhyira mo nyinaa a yɛntua kapre ba na ko school ni free me nhyira mo. Praise God, hallelujah, Papa, and that's it. Earlier, why I'm not doing that before. Then my air coffee, but before I just enjoy you have been sent to TV, so TV, so Sunshine TV, so I did a by the reputation. The same as I do not say the picture. You do make me cry, I'm a man. Na wa ye me da wa hye ye nuyam hye da wa hye nya me nyo kase na wa nyo na da wa gini wa ma wo ma o di wa do ti amen bye bye. Good evening, prophets. Me pacho, me wadansi, me Vivian, kasefu fumesa. Me pacho, na me no bompaye pay 1 month ene kakra. Na me nipa me ne tie no pa kwantu na me ne no de mpaibo. E digiti because e bin fa ne documents me ya. Na that time no di kan dia tumunti. E sa ne bompaye se ne sabe kan de visa no be ma no. Nju anka nya me se me pacho ne nsaka. Mpacho ho koduru asumdwe msoso. Nti e me ni chie bede Nyankopɔn asese ona mo so ama yenya adansidi sonko sei mesese Nyame hwɛ no nyɛ okɛse no nyɛ okɛse paa afi ma this ready about kwa me de to ready ni na masresi da our bible for nyina sɛ momba boa me na mpo Nyame adom no adwuma nyɛ adwuma ayɛ adwuma ɛbɛboa no na aboa Onyankopɔn so me da wase Nyame hwɛ no nka wo no nyɛ okɛse ma yɛ amen. Hallelujah. Amen. Nyame gusua oye adwuma wo Cedar awa no so. Yes. Eya fa phone na frɛ wo nua. Frɛ wadamfo bi sɛ onyon Cedar awa no. Na ono so obenya adanse. Yes Lord. Oku adane ya ne fiada bia ye di adanse. Number ne nie eye 0554 931 931 0548 931 931 0548 931 931 0551 931 931 0551 931 931 ofra na waso de wa dance ya ba we ye Cedar our dance
obi bia ohwɛ me a otie me owadanse na we dia ye Cedar awadanse mo amono ye bompa ye tie nyame asɛm wo Cedar awado so adanse mesra sɛ wo fra obɛbɔ mmɔden sɛ wo TV set na obɛlowa the volume no anasa radio no obɛlowa no sɛnea bɛyɛ a yɛbɛte wɔn kan yie ɛwɔ fidie no so na yɛahyɛ nyame animonyam na afoforo so ahu no sɛ ɔno nso so ne haw no onyame ɛbɛtumi ayɛ saa bere deɛ monyi yɛ personal numbers no mfiri ɛyɛ TV n'anim na momfa ɛyɛ Sompa studio lines no ɛnto MCR momfa Sompa lines no nkwa na ɛnto TV n'anim ɛnyɛ saa ofrɛ yɛ personal numbers na yɛntimi mpeke wɔ ha saa bere yi deɛ obɛtumi aba dwumadie no so ɛyɛ 0551 931931 0548 931931 onso so obetimi abaso. Praise God. Praise God. When timi anyina so ofofro betimi abaso. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na Awurade ayo ma me. Me did the You tell the radio. Amen. Me bom paye de udo su ko wo Yesu mojam. Di aka bia Awurade nyama wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Cedar hour adanse e na etwa aguo no. Hello. Odini baby o kasa firi o. Praise God. Yɛnkyɛ nka ofia o. Doctors obema wo ne so kakra. Eye MCR bon check your phones no my. Hello. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa fro na de na Awurade ayo. That's why I kasa fro Papa, you are there, your doors. Amen. And man, you in a deep. And then, in the picture. That is so good. That's right. Papa, why I have friends say, Ombra. Amen. If feelings so baby, I know when you're in a sort in the car, you want a name high. Hallelujah. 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 Me de ukunu no dosu ko wo Yesu mojam. Amen. Awurade kwaso ma no nya ni penim adom, ne Yakobon nim adom. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odeni baby okasa firo. E pa say ma dizo me kasa fim kranza. E dizam kranza de na Awurade ayo obapa. E pa say Awurade ayo bebre, say na no do ada. Ya no bo pa. Kai Awurade ta. So sanka say obia fana busuan say Awurade ta. Na ade che benada ka bo mi kunu na nsiran ka Awurade say anye tua kese bia. Awurade ayo bia mo. Hallelujah. Me de wabusua no dosu ko wo Yesu mojam. Nyame bambo no nya kese. Awurade so ma ukura pomoden. Praise God. Odene baby okasa fro mame. Papa me kasa feel kumewu. Kumewu ahwefo na tiefo tio mame. Akwana me ya lesesia me kasa mi hiansa obobon pa ya mame. Mate koso na tie ye free ye di adanse no wia ye bebọ mpa ya mo amoyare nyina nyame hira sabre ye adanse die bere. Amen. Praise God. Praise God, Papa. Odene baby okasa fro papa. Papa me de kasa firi mozongo. Best man na papa me ma bon pai. That's right. It's
sim. Ebia yi ba fa do bi so me sense so mo nanti so. Na obo mpa egu nhyene so maye na me tu bi tete so. Papa besi. De omuma o me so biem. Sompa FM. Afi so papa dan se to so biem. Na me ni ko ntam nya kura papa. Item fie wo no. And the Bia come at my assume. Hallelujah. I dance there also me. They say the Cedar I am mammy their doors too. Amen. The Baba also young and you some someone read. Papa, the picture too, say we look to the Bia. It's the way die, Papa, because Mama may die. Hallelujah. I dance there also nine, Papa. Hallelujah. They say 5 years in a many accidents in Senefa. You see me picture. Now, we should have one video going say so. Nama Numbi, Namde Guso, Namin Papa, the Yamedai, and his means Yamu, and Senaman San and Tommy Teleso. Papa, and then me picture to me Teleso. Nana me Debra, yes, Papa. Amen. Baby, framing now, why am I thrown over bomb? Amen. They say there is Papa, but me picture me, Saddle Cram and the penny who say, and your men are radia. Amen. Mr. Wasi Papa, Radena, no prayer. Amen. The one will be Okrono men, Shara Densa. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Papa, good Even no mammy, or dinner baby or casa free. Actually, design and make a such a smoke of Diana, Diana, Radia, you. Bomb fire, 3 months next, and I'm sure to be some new bomb fire. Last week, if I watch my TV, Papa. Then 1 month, Mr. Then you can call, be short or some, you see there was some local park, that was basic. Or park can not yet your papa now could fire, be a can at the pop. Papa, must mean, you will carry. The medium who compare the maximum mechanic says, we can young cook on now or 1 part, I wouldn't use of our bed, dear, if I found a casa. That's why the neighbor was like. Kind of teachers or let me catch your Muslim. Yes, some of us kind of teachers, Papa. Sompa FM. Then, so more we are kind of very mistake. Can no one be a beton can or Papa, some or more. Don't want it, you can erase to my actual much every day. Can what make me up of Paka now, but it will go. Hallelujah. Hallelujah. Then count phone call with you. I saw Frank is saying, Amen. May the one who chronicle no share yes to Mojem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa fro. If I saw your friend, Sarah, make a selfie at her. Dear Nerade, aye. And then 3 days, someone need that. And I will be friend. Or sorry, put or see me now so. Papa, funny, just a one. Now, me can't be fun, so let's see even any moon. Now, I'm going to all now, me did all your lips here now, so nothing, and then a call. Now, me see on Papa, bear 30 minutes. I'm going to Stephanie. Papa, Stephanie, and Dama. When you're not at the channel, but then a call, sending me 2 years and you. Hallelujah. But the Mudros who call Accra ho, Yame Bambonia Kessu was so Accra ho, or yes, to them. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ojiraso. And you ever fall for Yenton Kawaha. Praise God. Hallelujah. Odene baby a waka from mama na dia na rade aye. Oba just my job because see I have to name. Ah for me madra rade ahwefo na tie for tie o. Me ga cho men say na ntiapo. Nti no. Di CCTV ne so na aja. Me de me numbi na me dia huru me ho na me ni su biri no.
Yen Sana, maybe so no room and no roof is drink. I feel so that not make you be a man and net. It's in a tongue and money, yeah, namely cano. Now, no, they may call police, a baby and say, 9 years can be all man, money, and I'm sure. In a tongue, be real and a coin, in a coin, make on. Now, I live in Nigeria. Don't ask me, but I am a show. They are a big good. You say the moment, no mamma, you saying, I am a from a 2 D. Nampa patient are born, not the choir, Mondo, and man for front abuse will be petite. In this 20 petite comes from a coin. A coin, a boy singing, you know. Back on essay. A different can be banana soon. Can't answer the coin, so sorry, coin back over Fraba, Sadia. In first can a mamma. Not a woman boss on a banner, I can't say my money scanner. Shall be on the mamma day, not back. But now I am no one to aim. I'm from Rampo because quite a fast boy in the years. I didn't best stand a man near my sitting on my don't when your friends have favor, no. Yami favor, Yamiama one and you ma don't. Me demand you are a share dancer. Yamia was some way at the end. Or more by what Juman saw yena, a radin pejano, a radin cassa mo jetty. Amen. Juman will yes or demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. O didn't baby or cassa fro, Papa. Papa, this week here, you know, we shall say program. That's right. Papa, in Suna, or the my bomb parent. Yet the pretty you that pretty a few of you on the best no more before the more. Papa, we are the answer. That's right. The watching is just me now. That's right. Like you know, I know you for program. You should be participating in the after another person here. Just say, it's sooner than the poison. Come, what you will feel. Papa, I'm not doing you know. And you tell me I can't be May they will fear her and will bush your dress to call yes to Mojem. A rate and mamma dear Macoma pet will yes to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na dia na urade aye. I just and I've seen and I'm giving the bank call. One bank call, the thing I know I call is to say, give me a deal. And I said, so see, I'm a Baba for a minute. I think I'm a minute young people have a pleasure to brother Morgan. The man didn't know me. I can't find I can't tell you. And I'm saying, Robert, what I need to know, I do not tell you. It may be prayer, I can't find a prayer. You won't go to do it. Prayer time, man. Medone wabusiano dosu ko Yesu mojem. Nyame a wahye nyuma papa se no. Say nyame no fa nkwa wiye papa mamo. O mamo dance enka ho. Ukura dance enka ho. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa from amen. Mpacha mekasa papa from ngaye. Takwa ahwefo de tiefo tie o. Mpacha oda. My brother who are some for you. Ya china to. Ntianua, those are my na makacha ya mse. So we not to be ma ya. And for so my brother is. Ya me admen na brother. Amen. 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 One Tim ninya so. Amen. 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 Mesra samwa mo jira line no so nyina mente memfa mo adanse no bio mo mfa ncheme nyame ya adoma next week ye beto adanse na so obetimi aya wadanse no voice
message now the aba enti mo fa your personal numbers na what TV nanim me ensani nyina WhatsApp line obetimi aye or dance no voice message and as a voice note not they send ye ba nyame ya doma okuada ye bebo ofia mo fa nche mo amonti ma wura mu nyina adanse Cedar awanyame ye adwuma ye bompa ye kese ba akopɛ ye mmeranenti ye the weekends na share radensa na waka share radensa onsan ma wo so adanse wa wo hwame a wotie me o de weekends na share radia ensa bebia o mabeko ukru yire beko bia eno na ye te se obi sore enkuransa ni kunu elko no ka akọbọ na nya urade a sa ka akure na abo obi kunu obi yire obi ba kono ka sa urade Yesu ya the weekends yi esha wonsa ya ne ya busua nyina urade boy ya ho ba urade san dom ya dance o Yesu demo Yesu wa no bompa ya ba urade sa ya bia bia wo tre ya bia fa wo busua kwa urade nyina o sa urade mo wo busua ba urade so ọmọ wa no Jesus Christ. Tiamo amen kese. Amen. Chese de wakan enye juma ya mere na so. Peja wonsuo no documents ye bompae. Insuo bi a wa peja enane Yesu moja. Enane ayaresensuo. Enane ensanchirani nsuo. De ode nsuo no be ye biara nyame tumi ni adanse ni ekire. Wo documents no me frɛ adanse to so. Wo Yesu demo amen. No mess ni miensa ofra every 10 kosi 11 menya kwan ene wa bompae. Wo so a wo pa adanse Fremina me no more pie. 0557 000 967 0557 000 967 0553 53 89 0553 53 89 0557 30 90 0557 30 90 na mestre ni nyina ofro pese me no bompa ohia dance bebi how onti bebi ase ye frɛ fidie so me ne meeting ofre no be bompa nyame nhira na onye okese okire nyame ya adoma 6:30 anopa eyafa o TV no to na hwe asori dem dance anyankopon eye over 2 hours ye be ya dance am wa hwe o how no nyame betimi aye koso Yesu ama Sunday so sana live service koso 10:30 obetime de TV bibinti wan kwa sorry at 10:30 fatu ho live service koso to 12 Yesu ama ye be sensia Monday bye bye.